No miensa abo adeshiman ma mi mo bibia ha e de mobile sompa no miensa bremo akan kase eboso ewie nsama hodo ayensa kan samufa dawro ma waso ne so eno na masi nkonwa making kan e de asomo wei na meka wo se kase eboi every sompa 90.7 FM wa etwa no de afa sompa 106.1 FM Tman ewie nsama hodo a etodwa e wo kase eboni mu bi ene sem said your memu kratas share dream kankan proye ebetu asienti ekwa bi e de ato na koma process obeye ntete e de amaganafo na enkransa na fo bato mpesua so timamufo nso esa kansantete ni bia ensenum nchechiremu wo bete chama wontumi kira ya kire no na esie ne wonkwadam na ono a Ghana mra no ene ni die yi na semi Major Dariko Dro wono so adi nsem bi atodwa afa ho awie eyede asemu am sesi ade unim na wo ya sobrache na sebio suku dan hodo a watachiba ne mpatemu wonya akogya wonan ewo mu dia ene ye behwese ye do bekwa kogirem ewo mra nanim ama mra no ene wo ache ayam finchim hwan ana de sa kokoboi ede atodwa awie mede emunsam nam basa mahene wono so ayanyame so ade bi eyede ade ena omahene wajeyi eno so obetim nsam awie yabekwa German North ene ni mpatemu na MPP mpanifo ho nso kiremu a wo mo nsam ka na wo mo atonsa dia frensem twrofo wo mo de wo haw atonsam twrofo animu a awie eyede asemu a eno so obetim nsam ewo kase yi mu ensam no dia dosum ene awie maintenance a making kan ere asomo wa kakre na mapone ho ede akyerewo ansa na kase ebo no nchechemu ebeba wo nche no kame ho na yamfa seda emfa masa enyumakuyi kebi bo aben company limited awie okramemo ena kase etwaguo wasi adensifo nyina momra na so ye na ene mombeji edansie ho no ma na watete so ene ti babia wo bia no onyako kebi bo aben ho a wonso benya ayo ross ne cement ahodo ne nyina bi 21st clinic siatica no oto asintia etwewo stroke yade diabetes ni nyina nso mutu ase enti awie wo sa ha no a na wato afa 21st clinic omobebua na wonso wade ho afiri yale nyina eho enyuma kwai ene ahodo ene kwame mu bo machido sikafa mu am ensema hodo amensa kan making kan ede amamwoyi awie mi amaje penie na akase eboyi mewi sawa kan kasem ede amawo edin ameje so aje Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afi mamenye mrem na akase ebono minomu asiko emfa emamu Ghana samre enibra baye nyina nim krata asehye ni dwurum kankan proye abroni be kan say corruption eno ena samre yi ye nyina ebo hu dawuro na aban abakwa aban ye tete so enso hyem kina so mo behwe na yatumi atu ase wo Ghana mu ye ntumi ntu ase kra ye behwe se ye bedi hu dwuma na yatumi aya na abafom ewo manmu na no ena ekwo bi asori Ghana mu ede nsampa enam wo mo de ato o makoma process o mo behwe na o mo abosa dawuro no amatimumfo ukopi adwuma bi mu wo baabi na hu se adamdi ekoso a wonso atumi abbo ho hwerema na mpanifo so atumi atu ho anamom ani ti san cheche kwaso ewo nkransa municipal home na anumo ena mpanifo